kra odi eba som niwra se ompese awia ebeshi niwra nti ebiri bia niwra betina dwamu no na yaso sa chiniye edi asini so a chiniye no efe we eya ba ahema eku a ne yere ne ka ho bi enene odi sa chiniye eba enye no nko a wo hwe eniema sunlight efi drink ahoro a enya sam ketwa ni nyina eka ho bia ode ekọ akwakọma dasebre ntina hu se efe eniema no enye niema ketwa ene ya hyehye ne kama abayima wadaroma bibia boko patoni efro se na ehefa na efro na na pepresi ase amankro hema me aso am sa ya antrase hema ni eye hwe kire yemu kakra eye hwe de rekaye nananom mra omude osadi na pese omude dija baaye nti ye kai kwa amfa so omude dija baaye enwa ene enchia na mo kwa akochia edin ne dance wo mo baby ayi na somade na ye twa dance nkran mbacho won say na obi ahia asomade obi anya peme obi amotire tira no mu ya ne se ombeye omuti hu nyina na omode abiwa ona aye fefefe nti sa mamna de yeso ye no so ye nam omo na mo so a yeso ye tu omo na mo nti ye de tira maburu ni se tete no na ye motire ye nya peme na se nanom eye ede tena se so line eko enti kwana kwachi abra enti wo hwe niam ye de ekoya we num nyina eye da asebre ono ane yere ne ho kafo kama se me hwe a wo hu se nya sam ketwa o emu ofe pa o hwe a enya sam ketwa emu ofe kama ya hyehye powder odware wi a wo bebo semina ahokwo befia ni ode bema wo nyina entoma ewom a enye asam ketwa fefefe kama ne ya hyehye ne kama ni edi wom ne ye noa wom ne ye hye wom ene emu bronya niema ni nyina aka ho bi fefefe ni nyina aka ho bia ye de be ko dwem eno achikura no snap ahoro ni nyina aka ho bia ye de kwa enye asam ketwa ewa ti niema ya hyehye no enye ketwa enye niema ketwa ma ye ni ngomo kakrai mufi Chemasu na mo be ye dai konfo abere wabona mata abere wachia be chia ya ne ba ni mo be bo na chidom one ne chia su na na makonfo be bo na chidom oba ye bibia bokode bibia boko niama nyina de na kwanim niama nyina dododo niama akoyie bibia so de na kwanim akoyie niama odi afurusha ne niama odi awurusie enfinhia adronu enum 25 years nie ena nana ene oda twedi ampon nana no mase eda ansam na beka che nana me ka kire nana se twedi ampon asase nkondwa nsuo nnua ene homa be nyina benta ina na achi ba tai na achi ama na du sa pempasuo ya aya ye ni bia nananam twedi ampon asase ya benka nana be kese be nya ne emanum mroso afida ne ya sana koso sabie ye da se enti eno no akonfo ni nyina ba oba betia na wasan ahye nana nkran na wabọ mpaye de amana no se oba ye no bibia ekoso kama enti niema no ye de ekọ no ma yenko na yenkotie ne ene eye da sebre Dr. Agyemang badu wono ne yere ede eba edwam ababe chia na ode akre se nokre ababe ya de se be de adru ha ya oniama ne mu odu ba badru ha enti eye osagefo eniama ni modu ene aye fefefefefe bibia
bokodi Mama nyamia no bibia boko na wo so ye da nyamia se so de mo aba beduru oba kokodurofo na ediri ho ejira ho no ba ni monyamfo ba osunsuo na aham first ne ye ka se me ma ni nsinsuo na waham nanso ba odusu nsinsuo mansa na aham oham mansa na nsinsuo ba ni monyamfo ni jira ho no Dormaaman aba panyini ba ni monyamfo ba kokodurofo ba odi domanima ye ni mingu ase ba odi domanima ya genetata ye ni je ba ye ni so se odi yanim ba so se oyo oman Dormaa hinkro ya ba hima ni eyanhene kase ne yira no no ti Dormaaman ye ni so ade aye wo no fi se oyo ba ni monyamfo kase pa ye da wase se mo fa ba yenso ye da se waba enti de wo hwe ne fefefa na cameras eda ne so no eye Dormaa hene eye doctor osagefo ne yire nimpon pa eno no ne yire nimpon pa eno no fefefe ene niema wode aba edwam eba ababechia no fefefe eno no na mame mawram na menim ko ba ku mienu e wa ha mame afinhia pa bibia bokode okay asatina opese ye wie ansana wakasa aha ti abrafo aba betina nim na se obi be kasa okono emu ayedin ene ekwan no ye biem edi atowa eye Dormaa hene osagefo Dr. Agyemang bedu oyemia me my lord esan se court dem de hwa na menene tie enti na hu se emra nkasa kran so ebesu ha ne yire ene gina dwam o che se ne kuna tena konwa so emfinhia mako eduonu enum 25 years na se ene na se woda twedi amponyankopon ase a na ese ne fata ese oba ebe tai ni kunachi oba wa mane sa keke oba edoma edi nachi enma na busua ne maame ne nanfo a edi echire ba ye kyese edom enode ba ye wan kyerɛ sɛ ye be fa no wo kwankyɛn wo kyerɛ efie potin ye ba ye ebe ya amamre ne amane enti sɛ ne nira ɛsɛ woda twedi amponyankopon ase sɛ ɔde ne to ka akonwa emfinhye duonu num ne dia na ɛsɛ sɛ busua mu ne nyinaa ɛtai nachi enti ene abusua ne nyinaa ene tai nachi abusua ne nyinaa tai nachi abusua ne nyinaa ne tai nachi a ene waba aba oba ye woba abɛhye nira animonyam enti na wo hwei fefefe ɛyɛ Dormaa hene ne yere ɛna no ankasa ɛna baaye ohene yere an ɛna baaye enti ba obaaye ɔne na busua nyinaa ɛna baaye enti wote social media or social media ba won fa ne sa sa social enti said the kan fe no or social media by social media enti said the da bi o se o kan o social media no na ne bibi atwagu enti ohene yere an wo hwe ni ja wo de ba enso a enye jaketo eja ne wa eja ne so enti ne wo ba oni abusua ni nyina na enema a wo de ba ye nya ne maketoa enye ne maketoa anti ohene yere an ena ekire se ena waba na ba wo baaye no enye ono nko an na baaye one na busua mu na one ne maame one ne ma eka ho bi ena baaye ose oba ene ntoma kente ni obefire enye yeda nti ene ene ma ode ba snap pa ene kwabrane abokashire ene soa no obrane abokashire ene sona enye asem ketoa ene enya asem ketoa ene ye frefre yesi nsuo enya asem ketoa oso benum nsuo nana obenum nsuo nti nsuo ena eya yasoa ne kama kashire pa kashire ena yede asoa ensuo a enye asem ketoa ene enye asem ketoa enene ode aba enti efe ohene yere an enene ode sa eniema we nyina ba ode sa eniema we nyina ba ode aba o se ode be hye ne kun animonyam
na ɔde ne kun ɛyɛ wakyerɛ nti kasa ɛwom ɔde vitamin C ahyɛ mu ɔse ɛyɛ ade tie bia nana wobɛkasa wokasa na wɔ ne farm wokasa na wɔ ne fa anaasɛ wo bra nana yi baako to nsuom na nnom na ɛsɛ ɛno a ɛno no ebetimi aboa enti ɛno no ɛyɛ ade a ɛne no wei ɛyɛ fruit drink kama fruit drink kama ɛna ɛne ɔde aba nti wei yɛ pantu ankasa aha ɛnneɛma na ɛfɛ se ɛnneɛma kama ntoa ni bi wɔ hɔ koraa ebi ma asase so da menim baabi a yɛhyɛ da kɔpɛɛ saa ntoa ni bi pantu ankasa ɛde ɛbaayɛ kama okay okay ɛnyɛ nwanwa akwam ne nkyeremu ɛno ɛna wo kyerɛ no ɛna chocolate nyinaa wom ane biscuit chocolate kama wahyehyɛ ne kama na ne nyinaa no kɛhyire ɛna yɛabɔ kɛhyire ɛna yɛabɔ kama saa kaka oat bibia wom bi wom kama hwɛ ɛneɛ enti wei nyinaa ɛyɛ nsamrane a yɛbɔ ɛde ama Dasebrɛ Dr. Agyemang Badu ne ho kafoɔ ne yere a ɔba na wabɛboa ne wura na wabɛsom ne wura na oni ni wura nyinaa da twɛdi ampo Nyankopɔn ase no ɛne wɔkyerɛ sɛ ɛwɔ hɔ enti aduanafoɔ kyerɛ sɛ wɔn mma wɔn kyerɛ sɛ ɛneɛ ɛnya sɛm ketewa enti me nua ne etwa gu ya mamre ne ya mani a yedi ne tie bia no ye da na di ma ɛyɛ fɛ o hwɛ pantu a ya hyehyɛ ne kama ne ma ye kwa na emu we die ɛnyɛ Ghana mo dabi rice we oya adehye mo oya ya tro ho roya adehye mo papa ɛnyɛ asɛm ketewa ɛfɛ ɛyɛ kama wahyehyɛ nneɛma no kama wayɛ ne fɛ wayɛ ne kama paa sɛ ɔbaa ne nko ara de nneɛma wei na ɛba aba da nneɛma di a gye sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛfɛ wayɛ ne kama ɔsi adua na piesie eti ɛnɛ ohun sɛ na me say me video ma wa me fa ma wo nne me fa ma wo china me fa ma wo adechiye sentini say na nanom adawro ma me ne nyansafo na epiao ene yeti abakosem ti atetesem o kansem akire mu so pa sanse ene enibere aba nokre enibere aba pa sanse o hwe ntoma ya hyehyɛ ɛne ahene ma no o hwɛ ne yesi so na sɛ ni nyinaa ka asɛm ahene ma no ne yesi so nyinaa ka asɛm ne yesi so no ninim ɛne ntoma no ɔn sɛ wei so ɔtwea ne kente nokre kente enti we no eye kenta nananom ebesen afra ede aka ho na unim se bibi ka ho nkuto nnu bi akyere pa
Nana Jari wie no bo pa da na no atinkuto na asra. Asra. So bre pa. That is it. Ah. Osaje fo so bre. Because okoba say ye kwa prapra. Ane. Pay on tenase. Wo se ase no nwotwe agisa najo ne ya wie. Na te se obra osra nkuto na ebema honam na oye ne ye no aba na kire se we eye niema ahodo a Kama. ono ankasa ne ho kani ire pe na watu saa na mo ne we obi entimi ntwetwe nana. dabi ono a na betwetwe nana kama. Efe. Enti saa brain niema ahodo a Lady Anne aye ohene yire ode ba ebeboa ye no na busuafo nso so beta nachi esanse enyo koa na wanya nyo no koa na wanya Lady Anne na busua etayachira sika twitwiri die sika mu edo ekwa achiri abusua no edi sika asane atai niema ni nyina achi It's a 2,000 Ghana cedis. Na abusana sana ede etai niema bede bra osaje fono bede otai achire. Enti afi ena yeyi poma ewo kwan ma. Enti akwakochia niwra na wama niwra tiri nkwa na le owo bia no waka ede akire nere enti yenko na yenhwe ene na yere na ene oko na wako akwakochia niwra na wama niwra tiri nkwa ewo ho na efata enti oko na wakwakochia Yo. Niema hodo bede bra osaje fo os Dr. Agyemang badu to so mienu achi no niema no anka ho o ese oba warefo nyansafo nimdefo osana na odensa to nsa na ochie nikunu enya dikunu nko a jabe kumani mpomprɛ kopɛ oka ho bi Dormaahema afei eye odene ho akoto kwafo nana nsoso aka ho bi asabre Lady Anne osaje fo yire ohene yire prekopɛ ono ankasa adi akira sabre okɔ na wakɔ nikunu Lady Anne okɔ se enye adeketoa nananom atumi aboa ama sabre ya meka sei Lady Anne ojiramu a ono a wafam nikunu fefe agisa abampredase na ubenya we nyina abampredase na ubenya we nyina etimi ka sei eyade se oba pa onima wade ye ka wade oba pa onima wade wo hwe se ne osi fam nikunu Dabida me onima wade Lady Anne na wo hwe se de osi fam nikunu se wo ware buno mani ma wo moka se wo ware bunu ni ba wo moka wo ware bunu wo moka esan se ne Lady Anne wa kire mama